Apomudimu ensem no eyade anana guakuro fa eye efa jemfi otoso mienu. Opani ya so eye principal research assistant ewo eye University of Ghana School of Pharmacy. Na wakasa na ninsem nyinane se wo yade a wo hwe se ne beya ahunde mapa betumi afa ne ntomapa ede afira na wo fonton from dwumadi so no bekasa ye ne betumi ade ehu ani afa ye mfikyire ayase eye bia yebetumi abo ye ho ban ede afa no se ne beya ahunde betumi akoso ewo ye yahimfie eho enti ye kase honam kankan a papa na ebe nipa ho a nipa ntimi nyina no ye wo temporary ni o permanent ebi wo ho ne de ende utim se aba betena na ye wo obi a nam kankan no ye obi se de wo ye mfa ho ebi wo ho na ye wo ne maame an pa wo no kwan a ye fa su dware no anko yie bia na environment bi otimti ama kan abeka na ye wo aduane a wudi na se sofa wo mu a eno ankasa e produce honam na ema ne yinka no e de ba antisini pain oba se yinka obi no wetima ware okay ana be ma no so ntimi nka nkyere no ana me bebo niema etima then again man no ma omo asefo too much enka ideally ebe kan na enu miensa no oba wunyi wase ansana menstruation aba emoja no ba heat ka no ana heat ne ka no wi no soso no ebe ma wase ho no ebe yinka sana me ma no soso omo ntohwe no omo nyi ho ebi no ye ho atise mefen so me chachre wunye hu se bari ma uma wase fuburu so ye ntohwe na ngasa ne da so no ana ahye sporter ene de wuye ne se wanche bi kura ebe sweti because ekoba na frictions wom ndi wo de be ma wota so ete